de yabe akyerɛ sɛ sompa yaba sɛ yɛbɛsom yɛ man na yɛka mo amo ha nyinaa na wo a wotie wɔ kyikyiri bɛnkyɛ nyinaa sɛ wowɔ radio bi ebetia ɛyɛ sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM TV no ɛyɛ sompa TV sompa TV sompa TV sɛ wowɔ Bruman mu sunwan area so a ɛyɛ sompa 89.9 98.9 ɛyɛ sompa 98.9 ɛwɔ sunwan ne nyinaa no ɛyɛ Tarawan Media eti yɛsrɛ Wiamoase ne obi biara a wɔhwɛ yɛ sɛ sompa yaba munso yɛ mu na aboɔ hɔ yi no sɛ ne ntakra ɛyɛ fa ɛna ma ɔyɛ kɛseɛ aha yɛda mo ase na ɔmo se obi nso de biribi aba na yɛntie na yɛfa dwumadie no mmra na wie pamcho ansana mebo nipa kronidi no meda minua mo concern for ase na mada Wiamoase man ne Kwame Che abusuafo so ase na masrɛ minua no mo obi ase nyina sɛ mesrɛ mo yɛde yenua da weretwe awodo a ɛwɔ ensasesɛm ho no ne nyinaa ɛto atwa yenua bɛɛ ma akwadwo baafo na wɔne no ɛtwetwe nkɔmɔ yi na wɔse enwoma no wadi bi akwa akoma mampani dada John Ajekum Kufuor sanse 202 ena mampani Kufuor eto nsa frɛ wɔn mo bench no baba na wotu ni fuhye ni nkuran sɛ wɔn mo nya bibi ebetumi aboa ɛma nsasesɛm ho mmara no ebetumi ayɛ adwuma wɔse ne krata na wɔn matwerɛ no langasefo de ewom sɛ yɛde hyɛto obi asase so yɛnyɛ mu ma ne fa nkɔ yɛ adwuma ɛno ho asɛm bi nso ewom a yɛrɛ kwan sɛ kotoni ma abosumi de to so aduo no na ɛngoma no yɛbɛpa ho entoma his lordship Osei Tutu asase yade ehuhia pa individual nipa untimi develop without asase institution intimi nye bibia without asase oman intimi tumpon without asase so oman Ghana betumi tumpon a yehia se yehwe yen asase sem ho eyi na menu mienu a ye won kran ye ni problem bi bra e koso land guards and a double sale of lands and the kika home. Me the mayor said my judge or lands court or tema and then crime. Emma Menim the EROSO I know anything a mature book far as I say hona. Now one penny Kufuor so maybe a lawyer no ne pencil and or man or Akonyano so and I'm a lawyer. Make us say in fear eduoni 2002. Na ye call lawyer you know oba program na say ebe so ye nsachi aye e hye ye den. Enti se nyame ayadom na say odini di adom me na metimi de enwoma a ebebo o man Ghana say about na mi susu say ehun hia say midi kan ba ne na ase de ne de ebre no ansana metimi atom his lordship Alexander Osei Tutu na owie ye ena mampani dada John Ajekum Kufuor je ngoma ni bia wo bona ba so se waye adwuma so papa na we bebo amatemamufo no wo manya ntiase e won sasesem ene ho mra ho studying land and ownership of land, whether it's lease or freehold or whatever, becomes very, very crucial. So I think I'm so pleased, one, for your decision to come to remind me that it was during my tenure as president of our land that you were called to the bar 20 years or so ago. And then also that you've been elevated to the bench. And you haven't just used your time adjudicating, you've coupled it with writing, researching and writing, and trying to bring the law on land up to date. So I congratulate you, and I want to let you know that you make me proud. You've reminded me of those times, so congratulations, Your Lordship.
Mampani dada yewura John ajekumkufo. Awusanfo yenko manusuni ani owura Emmanuel Akankodin komo national organizer at the Mass Civil and Local Government Staff Association yetwa ni chafren se close agmamo no tua se no mo watua tiem na nwumre ya ene yetete so mo de strike na ba wie ya odonfo ya domo mo kwa adwuma ye kobisa sa nyambia no omo neutrality allowance no se se omo nsaka na owura Emmanuel Akanwumre ya mo adwo mo akwa baba som perfem so kumase. I'm just saying, I'm Megiri semponi ye. this one, I'm Yeah, the rade asi associate hu ye pa. Ye bebu sa se allowance no monsa kana. make sure it's for I'm sure close actually. I'm more mabasu. I will do my dear mabo. I will for my and I said you must see a supporter strike here. I'm sure. I mean, I said no, the opposite said the National Labour Commission. I say, I buy and say on so I buy National Labour Commission. I'm a director. So I buy a payment plan and co-controller. And tell none of the payment plan and co-controller. Besides, something that you say, you know, so called strike now. Okay, enti makwale strike no na chese Nyankopon ya do mechina close tag members yin na ekwa adwuma na. But almost start to do my Juada. Mobako Nyankopon ya do medwada. Na when ye betimi aka ne say the battle has ended yen kwese bia mo twa sense de ma hwe ni mo bia dabi na niema na ma masa resume striking the battle has ended na. We know said the Kaka press conference we the first half of the game. The first half near the aquarium, second half Nankasa so a proper conditions of service Nankasa. And the draw also the BCB and everyone was maswati. Okay. Yeah, you say we so small communicated the among members so more 16 regions no nyina yeah dwa don be kwadwuma. Oh, and then National Executive Council the share so be kaya ka start on like my post strike no. And I know on council the bit na me call strike now. And no share no more say the way and the MSC or no matter to just let na kon kwa dia. And the young call striking of na your man fu na ko man so nyina ya away. Na sani amanfo ACC wo ma no wo muhui hamokwan bi so. Area city is entitled to the opinion. A democracy, the kind of penny propose the kind of say Argentina. And the Omagian on which I can be also. Omagian on which Opani da sepano ada je enwumre bibia ni susu ebesa ba won chene no aba bedin komo abusafo Emmanuel Aka national organizer the Mass Civil and Local Government Staff Association for ya from say close agia omo edi omo kuku no omo nkaka gufu ma no mo chese omo neutrality allowance ya abani se won mo bono mi na enkosi sa aba betua de ama won no nya de omo be ye adwuma enwumre ye tete ese nkomo no omo akwa kodia ene atena ye hwesika sano no ntoto eso ba mu atena ye hwa padie ne adwuma ye won sensem so ebe mu ena fe wages num ene controller num nyina ba mu a sese de omo atum so betua no ntino omo chese odon for ye adom a efri dwada ko close ak members nyina omo nkwa adwuma na omo nkobbo ma yinkrase ene ya papa mamu hun sensem entimi entum Pony. To say that no, this kind of ma. Oh, so I'm saying you are no more. As a neutrality allowance there. When you won't bow. When you won't. There been a den of video woman can. Oh, so I'm say omoti assurance from the Ministry of Finance. A controller na Kanta General Department. It's on fee say a task mu. It's also mukwe jumana. Omuko boamo man chichiriye. E konkan. Eura miyankwe wate. Yes. Miyankwe wate. You na ya to aso abusiafo. Enche kura da sore ya ma me ya papa no a omo talk a ho nankasa. E wa boso kan. Yes, ya kwan no aba peso utwa ho ba bi de entwa. Ento asoafo a wogina mu wankramantam mu ya papa Henry Kote se wo yi wo mu nyina da. E de wo makwafie nya. Wo mo sengaw. Ye nkwa na ye nkwa chena. Aha ne atena free tetentre de. Eti MPP aban e peso yi free ade ene de besi nye. Eno na nam so ma ne abra heto ye mulusu wo aboso kan ne nsem sei. Bebre. Ena ya da sore ya. Ekuo fufuro bia unity o. Se hwan na se won kwafie nya.
wɔn bɛ kɔ nnɛ wɔkyena ka ho yɛ ne ɛkyɛn ma wɔte adwa mu wɔwura sia mpɛdu afra nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu de ato wɔn anim sɛ baabi wɔn te sɛsi ano ahonidie ho nsɛm uku wɔn bambɔsɛm uku wɔn ni car parking te afie nyadeɛ wɔn kɔ nti wɔn a wɔn sɛ from national consensus purpose no wɔn de wɔn nim baabi a na wɔn mfɔ so obi nso so obi nkɔ na wɔn deɛ wɔn bɛkɔ. Yini yes, a winner, what to say. Bibina mon from Mamusa, Abaso kind, you relocate Abaso kind, and you call a fina. The Santi, a bear fiba kuni, Yani, Yanamo, almost one investor, I became so much in Ewaha. I did, I was so brave. And in Muno, I want to Mwasi, sir. You bet me as I see Dachi, and Simba bet me, I got now. Now, yet me, I yet Juma, and that's more my Ghana. I'm what you say. Sassima, I can, and yet me, I must say, see anyway, and money man than on petty me at now. Yaka, yet here. I was so kind for you, and I raised a was I got to do say. Yet, even your baby about the top of so can I see. Yet, even your baby, I didn't remember your Jumano at a call this. Yet, even your baby, Biana. Baba ya jwani education so akofo na mom si ebu nko akofo hwe efie du atwam ye be hwe baba ya ti sa atwam ye se bu nko hwe efie du awo ya nimu a ye hu di ye se si amoabo ya ho anto wa da chi bi ato dan chen betimi atwe a adwuma ye kitamu ebegu aleti ya kama ganda fo yina ati asese ye ya boso kan paper de association sabai anaswe jam minister ni panifo aye o ma dwe se o ma ya sase asi ota modern shops anasye spare parts village adi ama aboso kan anya aboso kan ku ganda fo yina ase ho de dachi enchi ma benya ho faso a we are all for it na ye yina so ye bebo asesa dwumadie Yera ene ampedu sian eti esa asem no apam yenu ye hunu wo ma bekọ ene wo ma betena na bre ene nkrabia ene bekire Amusia fe no abeka en wa ye ka mo se sompa fam anwumre no nsia kase ena nsam ba bia wo bia na yegusu a ye de ema mo style bia bi no wadwenche no nsusu wo de ba na onhwe o Facebook sompa 93.1 FM sompa 93.1 FM wadwenche ena nsusu no de ba yegusu a ye beka se ne de ma mo anwumre no a ye bedwudwam e de ama mo ye nto so na ye mfamo enko amanyosem na ye de mo People's National Convention PNC amanyoku no akache na eho ena ntete abato so perfect in central for pens bedu katarum nantie apono so so penia wo him franka ba edema manjoko no e wo 2020 elections no mo ora David Apasara wo mo chese papa no mayina di e de afra manjoko no mo enyo no nko wo mo national chairman Moses Daniba wo no susu wo mayina di saa ne nyina eye wo mo chese wo mo sunu wo mo ba bia wo mo eda na di a party ne mra ene party ne nheseye etienti ne nei wo mo etu sana mono Mami Janet Nabila ya oye General Secretary edema PNC amanyoko no eno de nsa ehye sakrata we yase a wo che so mo gina PNC amanyoko no wo mo constitution ya nefa eya article 4A eno mo gina so a wo mo national chairman no mo flag bearer ora eya David Apasara ene Moses Daniba no wo mo ayi o madi ede efra amanyoko no mo na nya wo mo nko wo no mo eche se emperimfo beduonu ba ko bi so ka ho wo mo eche se chairman edema PNC amanyoko no ewa santemantemu wono susu no wo maka chene so mperi ba bintina saa so ena chairman fo bi ene secretary fo bi no mu a wo mo ekodi owura Donis friends David Apasara ene Moses Dani Bachi ema mo ye saa niema no a na ensem fata no ene wo mo ekrese wo mo atwo no mu nyina asensen we National Executive Committee a ewo PNC amanyoko no kube amanyoko no ne kokosia ya wo mo kosi saa gina ye wo mo krese tintontan omo flag bearer ene omo national chairman wo ma wo mo nkunsa e de free amanyoko ni mu on say ya de bia me ka se we enkromes enkroma fo no ke ye ha ne afa bredi ate mo masonwi ya se enkroma ye hwa ya afa bredi ate mo masonwi ye se enkroma enkromes e beto abaye mo bredi a oh de ye mo ye enkroma nye no ne ye bredi na kenya party wo fro kana wo de wani koto mo so PNC ni CPP fi ni mo masonwi ato agu
Yet Wakasiaba no eso. Na head of economics statistics. Emu Awobo Jumadima Ghana Statistical Service, Dr. Edward Esio Afram. Na wadi ababe tuja wochiremu say. Ansana wadi susu ebi babe to montre so say infidation no. Yes wo free ya no okeka niema de abom. Wo hwe niema wudu obebre. Ansan wadi susu dua no e de aba. Enra ne babe to just say we my Ghana said the says kadodo e de kokoto ade inflation no. E hwiri de agina o hemu nchemu no aduonu miensa chiri ponsia. Yetetete wo mampani kufo bre so e de ho kobo. Amobre ko hepeke ene ekogina sa agina bie. Na kasa bre de ko man no ne enum se ye koyenim. Na enso ye kira ne ye tesan. Eti wo se say studio ye ho de abai no. Enya za na enya awam na enya kududu bia ni. Na mom se de wo man ni sikasem tie no. Sa pepepe ene wo de abai. Bia yekojum yefe bi obi na command ye kojum ko hwehwe ekokobisa efi ediane bo so ekosi bibi efiase bibi a edipa tode ye ho bia enti ekobisa ediane bo akobisa ensambo akobisa enambo lolu fe bo hospital dia to fees na ebisa on ti hwe no professor se hwe no eye obi ka se average enema ne bi bo akoso si binum on se hwe mu se de ebesi no lord fair okofa sen efi baby akobia eno ne bono ekoso no could be something percent 3.5%. yes Transport fare and unquan inflation no. Ohunti and Sunday man bono de obi be ka se Ghana Social for media boa so be said you betima ko akwa ko bibisa betima ko bisa e free kumase e concurrent se na te bia o on kan e free set e kolabadi no e free afi ba ko twemu no you adi no so ya amafo ntse year on year. And not this year on year. April by the May April 2021 to April 2022. I see free officers I feel last year April most and the chums are I see April mono. So Lord of Fair Bono, who could be some. And as I said, this is in the bonus, so it's not fat. The attendance of the same one say there a chance out most by the end they say a average a different process a big element will be a cosmetic and a man will do from Catraba. Oh, a sad so. Way ora Edward Esio Afram na yen so ye tisi montre so ekoswami dwom wo bra ka kire afie kwade enkonkwa busemu adwadifo ma no ne ma ne bo no se de na etie nyadua we no ka 5 cd class ana ne se no je se ko animu ya ba kura ye nya bi mpo nso ne bo na ye ten je se we 10 cd no no so ko ba na msa ne bo odi nti wote won sa mega no kra enko so first na for no sha ye to isi aye to say ne bo aye dem nti say de na si ebo ni sitie no e ko na ni jama na to no kofo sa na ko jayi infum juma no ni nyina fa ko ene ya ade a chie ye ba ye say no Ghana hu de e kwa bibia koso se say ne de eno a enyafu eno nso a ne bo onye de aye ho ne wo first no ne yetimi to konko no 5 cd eso ene ya make say 10 cd ene edeji they say no enya fosa na ne bo nso nya din si bebili enya ne bo timi ya de pa konko 10 cd na nse na ye wayi 300,000 30 cd ene de e wo from ne bo ni nya nya din pa sa okay beef there first no from first you turn 1.8 1.5 1.8 then we turn 1.5 1.8 it's me 50 pesos na that one 1.5 na e ko so so pe dia fa man be so na 1.8 it's me 50 pesos and the beef 1.5 no benya kura e wo from 1.2
2.5. No be yakwa offer me 2.3. Na 2.6 power no ya man himself. The name say beef no call 2.5. You turn of 1 cedi. Yeah, kind of says 5 cedis. How much to food? It's if it's any beef in there. A cost so far. You feel beef with Jawari. Sajari and near 1.6, 1.8, and a Jawale 2.6. Where you ready for my almost swami jom and a woman church and near my born stadium wa pija kosro. I was a fire from free inflation and so near from color first ya nano GPR to penny for the better gases and penny for pill. Swamon pill or matum de 20% no. Yes, I need your bopa. JJJ 1 year froka. If you are tonsunum, eba keti abesi, Roman Hill near the Adenia, say my bar, a course who made in Dava for any passengers in Terminal Yasam Ketua. Yenyan and Akusi Benjamin, a bosso, a siso, and a watissimo so near man for Quaco Dincomo. Sell our friend into Munashasio, 20% in a say, and a AC Kuni no do Roman Hill Abontesono. Now, man for the bomb, woman, a station master, and Dava for the mate for the CNE, a horn Momuso Montiasie. So, I'm our friend is here to 20% ya na deni 80% ya wamade baba tu musika no so no na nesse woni nsase ye ka kire wo yentie wo no mu kakra CSC GPR 2 for ne ade no yom so wato lol fenu na nya abanse anya no kore na emo enya ntum nti e bai se so am to mo die 9 cities instead of 7 cities na ko mo 8 kwa na pre kwa na there is too much e do so do any say bra na me say papa ne kan de say no no ade ne ye 7 cities na say muslimu de matumu kra eno anso ye ti radio ho entumu mai ene entumu bia mai but ye ba station anso mo say matumu pre kwa mo di 2 cities mo a na mo de to na say mo peye ne tokwa anya fine kra de mo yo ma ne de mo waye and me patro no ana makana sa esumete say o mo say entumu beba ba me nyante say take effect ne so ati ase na say take effect kra ni kwa say mo di and account 2 cities ebia moje 7 cities na mo fa ebia encounter so na pre ko mo de 9 de adai esa na ase de mo wia ebisa na sira ese do mo ye nde ye mpense ase o mo so o mu tuma o mo hu se ye tum o mu ntum so o mo ye hu na do wa for mo nti ska no so ma ye na ye bre penne 7 cities 65 ozo be se de o mu tuma o so ntum too much mama price na ko high too much bibia say ho kire aba enima bi wa say be mutumi no mo hu de be say percentage no na too much kakra be na mo so matumu hum sa de emmoy eza temia o mani enko enim I was a phone no passengers ne adawa for ne mate for no fear Omode face so atonsu to KJT abonten so na yenua na kusi Benjamin Eboso yetene nkan ne enko ama no so wasati asima nwumrei na mua ketia de kosantase ahinema kokoben pechi number 1 pechi number 2 de kwa nyankwanta yemusa ne se waduru he Eboso ma joy ya ejaboga na ho ye de nyame adumi ho den pa medi se passenger bia na se meti bia mpa wasum e wo lorry fe ho boga omodi free me boy nkomo yes wo tena mu free kate ya enna musanta se pechi number 1 ne makokobe kwa nyankwanta akosi se nie lorry fe no wo mu som kama yo boga said ya odi atu ye tiefu enim no samre me da so KJT a chese me nyam fro santa se kakra na uba KJT ye be efra Dubai market chese ye dwa foforo ya yesie so wura asie ho a honso ade say lorry stations wa hapa ya wom sa manfo emma ha emma mefro ahyen ne de nanso ahanom ye station a so wo ba bi na wo pep ahafo ntotro so atrensua jedu wamahene so bogoso ayamfore ne ho ni ho mu nyina na Kenya si nyina no chese stations no wa hanom nanso amanfo emma ha emma mefro ka no nene me ba beduru ha nwumre kwa do omo no kɔ de sabre no ade session ade abonten so for ne trotro pragia ene se bicycle kra na be fra o matutumo no o mo de me beduru ha no no enye saa na ekoso no mo no de o mo no twen se aban panimfo no be yensese no mo de ho nkrata asem nyina aba begu abonten ansa na o matime de ebofoforo no aye adwuma nti samre ni de o mo de bodada na no o mo de na
Owura Alex Frimpong ewo menche yenye nchiremu kakra birwa me mo adwoba sompa kase eboso ya na we da me ye eja me bedru hanom no ma ho se monkoa de ma ba pro afa stations e wa ha nyina no monfa ebo foforo na na se montoto mo sentade mu no ade na mo de matie nti e ma mo yesa de nti a yenya ntum no sei ye twa ye mpedifo Ghana mna na ye de adwuma ye tin fa pe gase atom mna na abasa 20% the official no ye mpedifo kan se nyame ade mo tsena and official na se atom ento mo medical to fidua de ba na so kina no anya kwampa and nti na ye twa se nyame ade mo tsena and officially no price no be out na me bedru ha no me ho se hakra no so de se sprinter bus anke fa 44 no monko ade mo fa no 33 na se no ebofo front so asaba monsan tum enya susanso wo modwuma yiso no kre susanso de nyabi pa we so anam say nipa na apasa for na adwuma so yes de adwuma omo bo yenso menso ene nipa be said na me kan de yedi nkomo na me kan say pase yakase yatum si a emwa adwuma no ene passenger for no na emwa nti ya twen say na me adwuma o tsade ne ba na de lawo kan fa mensa no covid ne ba ina na twisu say yare no say ko president baka yentimi nya de anya dia sprinter wo emutsa no e den pa okotodwe ene wan nje de betwisu say sele be maintain 33 government edi covid ne ba no start no still 7 no ka say no 69 na de ye maintain examia duma na new first na ba no still at 69 na de ye fa na yenhwe kejeti ahanom no say ni plan ni pansi ba ha be forecast nipa ba fukande no kre emwaye because of pampa so eno mo adwuma bosan ni mo ene unjeja kwa wontina ama adwuma na dey etosini ni na aka kwa ntina maintain trade no because say system a repeti wo kajeti asem so emwaye obi be so kwan long journey adwuma na dey aya omachi but no na ni emi kajeti ade say gobo no sia ti imagine obi open tem ebi okwa yi okotu no oh na oksi no ayi no na no zena be bia obokoro ayi later oma ni na adwa ade a management no makasa igusu ayaka wasem enti na so mutia mo so mai dai maboa sa akwan so enti ama adwuma no etosi no kwan bi so emwaye jo na chese boga oba eye kejeti ahanom dia eye Dubai ai wo Kumasi ano ese oba station se wa hanom ni nyina dia ebo foforo na aba no omonko ade tese omunya mfa ebinto so abodada na no mode eye adwuma mabo apron so afem mehu se ni nyina no chese ba bia meko bia no omode bodada na no moda so a omode dwuma enti samre de meje mama na mato akase ebo ne so eboso yeda sepa eboso esiso ne yete ne nka no a na probo wo keti abon tutum sa do afo no amu no omumu acheche ebi de kakra to so ebinom so chese omo twen ku system komo bia wo modie no ebebo pansa na so mbetuma o matum nti ho amane na yenua na kusi Benjamin eboso esiso ede abraye no ya to akase ba no eso na niema boya ne ne suru kwa ekwe na president de Ghana Union of Traders Association Ora Joseph Obeng ene so mpanse ntwofo atwetwe nkoma a wogirem se ne eba no anase de wo mu niema bo ahuri no ene obi ene de wo panie coronavirus we betumi de bi ahye no sada na Ukraine Russia ma abo a ekoso wo ho Papa Vladimir Putin se wanti se dogo bi no abe akoto se ahye Vladimir Zelensky ene na busuafo so no akwafa sa ha nyina ba enne esam kura ye nya bie ya pan no ya tetete so no ni nyina aka ho ene de aho kire no aba enyama go ayeden no kwe na ye kase bia ayebu apayo bi na obi na nyama ebu ayeden na wanya mfasubuma amga enye no kwe say enye possible class enye ya competition akansi ewo ejedi mu pa no ko na ebu bi opibia wato na asoma no so sami ono so ni petition power akofo no ko ya wo so wo de ebu de wo de na me penu ato de bi entesa na anyama be na kabuma unfortunately ni na kabu at a particular period of time na amani na no akofasa inflation abeso ye ku na the edika no ebi external factors any
kurom ya yeni ho akwan bi ansi bi sia no global effects no because of COVID and the Ukrainian war no COVID no ho so no nanka kofon kwa basa mekra no China ewiase famena factory no no ako ahotie mu wo COVID mu nti aba ho so na asa yekese na say the world commodity prices in akoso say niema nka first kwa benya no bia $5 na be connect bia $10 na $12 say ma bona akoso o ye no afa o ko container dia ko fa niema no say containers no so akwa trade because of Ukrainian war me effect of the COVID pandemic and no so no container no bona so akoso to say enya asem kitwa. Where you're right, Joseph, for being good at president, and yet in. Yeah, Monosona, and ba and Akosia Jiwako, the including Como, Mamonitia, send Nena Menim Jumediania de Untitled Bonten. So, Ningina, ya branch ya Kwame Cheya, ya dear Akanato for moi, or sorry, and sorry, na sitting on my dear manual. Na adumphobia dama say ye mo branche no na so betima sa sori agyan na so na wala ti wala say wetima ye bia emwa enkoma no na ekosi se nie ye ne akosua je wakode ye kwakodi nkomo kosua madwoe Libya mo gambe Josu ebru boy enkomo na ekosi se nie ekosi se die ekosi se Libya meda se papa ma menchi asompa etiefo nyina embanifo ka se bi wasi wiase me kokwa bibia bedi ene be ye den nam na wo hwe ye nuaba ma kwa me chei ya wo di kan kan ho asem no a na sentem wo ye botiefo amaye se owura yi kokoko ye wo bi adwuma ne ko wie kire asase kasa no ya efini sisi ekope ne mawra no bi enya adwuma bi mu a wada fam anampo se wada kete so a emfihia ennan ene akire ni na wabra wode asem no eto na nim dwuma die ene no nyame no kwasemi ekoye yakoye ahmache na chese etwaje sompa etiefo se ye bi ededua anokwa wabra yede to adehye no mani no wo mo so anyi ama won ma anyi abro ana ne won motiko amfa masompatifo wo modom ye ema sebra ye kasei ya tinya baba ye aye no se lese na efata na ne bia wo baba du hanu mo anyame nimye sanye yesusu dwumadie no no afekwa de age ye nsam na ye nim se bi ajanka kwakwa ya ketewa na so wo hwe nipa dom wa kire ka so magu hanu mo a na kese enya senketewa abehia mo hwe ye ewo sompa aye Facebook 93.1 no I was a former Facebook one among Shadie. YouTube so ya dem a Sompa TV. Ya the videos and the pictures are who draw Akoha. No may be not much. Na Libya, no man Kasa and Waprano. And you are who draw beer, the number tier for so at the foyer, a be a more and one day share. Send tomatoes and watching crown the toilet to a who walk and who sunset over and send with you down. A year so far with the Jan night, it was maybe be not what they at the time. And watching the crown for no ever for a den to ma who drop be a campuan. And so one of it to happen come the mother to me as say. Now I was someone a woman crown for no extra say. But we are not that what that one war my mummy and Kadani now so a mamma. Ya penina wo no when you feel no enum kitwa no and you feel no and nine na say and Kadani bosso pa. Ya one ma di sua mu krampo no akwakọ ya rehosem etwaje ababa wa e friend say Abigail Owusu say wono nko adi akwanyaba na wo hwe abusua enti wa bra ye ya ye ni wie no ya mana so wa ye sika eka to ye sika no kese abusafo sika bibuania na ye de eba ye na enigi som e wo me say concern youth of Wiamoase wono so be ye bi de boy e ma wa bra dwumadie no koso ano womo so efa wono fade e de beta akira ewi akira sika twitwidie 10,000 Ghana cedis enta ni sika 100 million womo so eyi ya ene de die womo ade aboa eno achi ni 21st clinic so e de womo sika twitwidie enso e de baboa ya eno kranfo no nkonkoda no assembly member ya wono e wo Dominance West electoral area when for anti adu wono so e de 500 Ghana cedis enso e ka akire afei na mi twa kwa wie kra no Sasha Academy Mami awadano mami alima wono so se sɛnea yɛsi bi aka wɔ wura na hyɛm afa no nyame ni mi aka na kuma pa sɛ wɔtumi boa nkodaa no mu baako na saa ne nti no wɔka aka n'ania no akodaa no a wɔyɛ ketewa wɔ mu onya a wɔnyɛ mfie no ɛnan no
ɛna ɛnɛ wɔfa akɔda no sukuu mo pɛ nyinaa na sɛ full scholarship professor akɔda no wɔbɛwie suapɔn deɛ ne sukuu ho asɛm no nyinaa ɛda ne so yɛ akyɛ sɛ akɔkɔyɛ anigye sɛm na wabra saa nneɛma no nyina de mawie na kyɛ sɛ osu anigyeɛ no akɔkɔda no osu akɔda no awerɛhoɔ ɛde ama adehyeɛ no titiri ɛne ɔbaa Abigail owusu sɛ ɔde asɛm no na mɛkɔ na me ne ɛyɛ owura Saki akɔkɔdi nkɔmmɔ wɔ no ɛna sompa yɛn nyinaa yɛ nim ne sɛ ba no accounting dwumadie bi a papa yi sika sɛm deɛ gyae wura oyi gu wɔ sɛ yɛ na kyɛ sɛ sika no esu sika bɔɔ no hɔ ɛna dwumadie no sika no sɛ yɛhyɛ no taa so anie yɛkɔ no ɛna akɔkɔdi nkɔmmɔ ɛna dwumadie kɔ so no na ɔbɔ ne kyɛfo ade ama yɛwie a yɛne wɔba a ɛnɛ yi wɔkye owura ne nkyɛn Abigail owusu ɛnso ɛbɛdi nkɔmmɔ yɛwɔ Saki mo ne adwuma yɛdaase ɛna dwumadie no sɛnea esi kɔɔyɛ no sɛn ɛna wɔka no wafa dwumadie no deɛ sɛna ne yɛhwehwɛ no no ɛwom sɛ nsuo no hadwe kakra deɛ but ɛni so ade hu ɛne adwe mpɔ no ɛme yɛ adɔm ma ɛtumi abɔ no nti yɛbɛda adafo nyinaa ase wɔn a sisi wɔn owie mu ahohare so ɛne ɔpɛpa a mɛtae saa dwumadie akyi no mentumi nna wɔn ase nwie bade bɛka nyinaa no sɛ Onyankopɔn no ankasa nti no bɔ ase paa na wɔnhyɛ obi biara a ɔda so saa dwumadie ho daeɛ ɛma dwumadie tumi ɛba so abusuafo wei ɛyɛ yɛ accountant owura Saki ɛne ɛne no edi nkɔmmɔ no na yɛnkɔ na yɛne ɔbaapa Abigail owusu ɛnso nkɔdi nkɔmmɔ wɔ no ɛna owura Kwame Kyeyi a wɔda hɔ yi ɛnɛ wɔntumi nkɔma no ɔno ɛna ɛyɛ ɔba a wɔte ne nkyɛn a wɔrehwɛ no wɔyɛ adeɛ papaapa ɛnyɛ mmaa nyinaa na ɛbɛtumi ayɛ sei wɔbɛto wɔkɔ egu saa bɔ yi a ɛdane koraa agya wo nanso wɔdeɛ wagye si ne nan so abɔ abɔsoɔ ɛwɔ sɛ ne kunu no na setena bɛtumi akɔ yie ɔbaapa yɛda wɔ so akyi nyame hyɛ wo ɛnɛ dwumadi ɛkɔɔ soɔ no ɔmu no sɛ so bɛmu ya sɛ m'ani na so koraa ɛna wei ne baayɛ nti ɛyɛ m'ani gye ɛyɛ m'ani agye paa sɛ ɔmo ayɛ adeɛ ati sɛ yi because ne m'ani na so sɛ me nso mɛduru sesɛ bere sɛ yi nti meda obi biara ase obi ɔhwere adeɛ biara meda no ase nyame nhyɛ n'anan mu na wɔnyɛ n'akoma so adeɛ ma me branti a oyi ne ho si wɔ sɛ ɔbɛhwɛ me ba meda no ɔno nso ase paa yie wɔsnye nipa nyinaa na benya ne sɛ yi nti meda no ase nyame nhyira no nyame mma ne nkɔ nkan nyame mma ne nyini nkyɛ ɔma ne nyini nkyɛ na agya wɔntumi nhwɛ me bɛyɛ nkɔsi awieyɛ meda obi biara ase obi ɔboa me bia yi kakrawa bia meda no ase mesrɛ mu a mo nso ne mu akɔpem sɛ ɔno nso bɛnya ne nan agyina so atumi ayɛ adwuma na me nso matumi ayɛ adwuma ne yɛnyina yɛ nsa akɔyɛ no meda mo ase wɔ mo a mode aboa me yɛnso yɛda ase Livia Boga na kyɛ sɛ wɔdeɛ sɛ nnwuma ɛda ɛsɛ ne wura no ɔno ankasa ɛna ato n'anim tuo yi a wakasa no ababaawa Abigail owusu ɛna yɛne no edi nkɔmmɔ no nti Livia sɛ asɛm bia no hɔ no mɔde a mede mbɛsi asɛm wɔ ho so abɛtumi abisa me na kyɛ sɛ meyi ano ɛde ama wo kɔsoa neɛ na mebisa wa yɛ sɛ mmoa yi nyinaa kyire no aberantɛ na yaresa sɛ ɔbɛsɔre agya ne nan so bio no ɛho nhyehyɛeɛ na yɛ sɛ mo media meda se papa pasa sa assembly wa wakɔtwe ade aba na ɛyɛ Conseil Youth of Wiamoase wɔn na agye so wɔn na sɛ ɛnyɛ de a wɔn bɛma owura no na yaresa aso ha yɛ ɛnam adrayɛ ahodoɔ a de hyɛ no nam so bɛyɛyɛ na wɔn nso tumi yie bi 10,000 Ghana cedis de boayɛ no wɔn nso bɛyɛ deɛ wɔn bɛtumi bia wɔwɔ mu nkɔmɔ sɛ owura no na pɔmuden ɛbɛsan so agyina so ɛnyɛ no nko a adehyɛ bi a wɔn ba yɛn nso hyɛ bɔ titiriw ɛne 21st minute wɔn nso ɛyɛ deɛ wɔn bɛtumi ɛyɛ sɛ owura na yaresa mu deɛ ɛnyɛ deɛ wɔn bɛma na so ha yɛ na sɛnea sompa yafa atwe wɔn nso sɛ yɛbɛso mo sompa no Livia Boga meka deɛ sɛ nyame animonyam sɛ ɛnu mmerɛ bi a ɛdi anim de ba no yɛbɛsa aba no ne owura no na pɔmuden mu ɛnsesaeɛ atumi aba enti deɛ bɛtwa afiri ɛsoro aba bɛtɔ fam bia no yɛm yɛtiefoɔ aso ansi wɔ ho yɛbɛhwɛ wo sɛ owura na pɔmuden mu bra no bia yɛbɛma adehyeɛ ɛnso aso ate bio kɔsoa yɛda ase paa nyankopɔn nyɛ mo taataa no nkora ma ɔkɔde ataban so nsa mfa mu madura asomdwe mu yɛda ase yɛnnuaba kɔsoa agye wa akɔdeɛ na maneɛ ɛne ɛkɔfa firi Wiamoase abɔnten so no ɛhɔ ɛne nnɛ na menim dwumadie yɛde kɔɔyɛ yɛnnua bɛma Kwame Kyeyi da fam yɛadeɛ ntimi kɔpɛ biribi aba bɛdi ɛne me bɛɛdɛ ne nam ne nadɔfoɔ a
ɛbɛka yɛ ho na ɛbradwene ɛne nteaseɛ so mo a moyi simpo anaasɛ taku bia so no baabi bia woyi firi no twɛde ampo nyankrompɔn ba sɛ yɛ ada mmɔmmɔ ho mpempempempempempempem ɛmfama mo nyame nhyira mo paa. Yo, Coalition of National Service Personnel for Justice and Womo Fraban. Say one munyanam kakra de ma wonum ne tinka mu busumi mienu mu a. Nyadia ye de ma wom to omsre aban famra. Na one president owura bless amankwa na ne sompanse ntwerefo etwetwe nkomo a oso no wo ye adwuma no e wo biomedical science University of Cape Coast. Na allowance no e ma no de ahokyera bere wo mu ene hyenti ade apagya e mo bi ato ne niamam. Enti wo ma kwaye suturo mienu e ma wonum ani hahane. Nipa da se ne ipa ne ho a wo huro ne ho. Na enti wo mo sere mpanifo se kakra bi a wo de ma wo mu no wo mo nye na wo mo fama wo. Die eye nwanwa na esan ya reho ne se empanyinfo emfa ye dadwen ento makoma so enti empanyinfo entimi ma bontin embeka bibi kropotia enunti ye allowance ho aka emma enti e yasefem se woni empanyinfo di nkoma de ombeka ne se o twen ebeba yenima de kropotin nanso de e yasefem ne se ye service personnel sa allowance ye bi na ye de to aduane ebia na ye de tokanea ebia na ye de transportation e de ko adwumam enti se empanyinfo e de ye si sa gina bia ya na ye hu se entwe ye empanyinfo nka bibia enkyere ye na ba adwumam ye be faka e de akọ adwuma ni nyina e sika enti se sika no ni ho a enye ye na ye kasa ye be ye bibi na emom se sika ni ho a ye ntumi nye adwuma ma na nye ye enti de ye ka kire aban ne NSS se ye katia no amma anhwa a ochina bi no na ye ntumi amma adwuma empanyinfo enhyehyɛ ye se bosome bia duru na se ye ntwa emufa sa bosome no ye nkan enka ho enti ye March, April, May. Now so May ye ntwa finfin enti ye betimi aka se May enka ho ti se ye pa May finfin ho a ene betimi aka se ye 3 months but se si amen oka se ye 2 months give esi empanyifo de na ate enti scan was eba after every month no se woman ni na ho 2 months 3 months na ema ye na eno eti no won ka bibi papa bia entre ya enye na entwa ye enti ye ntimi ntwen ye ntimi ntwen etianye ye etiano ye de ensem no nyina afa ye mpanyifo so esan se ye ntimi nfa bibia enko office for street ye the executive say dey form so obi anka hwe enentina ye so ya ba bonten a ye nemo media houses etwetwen komo se anye bia ebia yesu a yesin na mpanyifo atoma sumu amoma be koye moa we enso yora bless amankwa mpanyifo yesere tutu niememu wo mu mobo kakra asemu be kakra awza for free national service nsensem no ho na yefom to fan se befo bia no hende fanko offenso mama no chia se na offenso man hina kwakura ema eneyi wo se empenfo eyi ni obedi na de na eno na hima wo offenso akobo opani ba ko den se wo no ena on the office say wo mo adini dia a ebeye adehibusua wo offenso munu ya kum omso owura no wo munim ni baabi afenso de koba ne say so oba pani wo offenso ekobo ni din se wo no ena omfa ne media de ene nenes woni ne nsese ye ka kire wo yenko ne enua SAFO KANTANKA oye adwuma live FM a otonkra ede masompa FM yene ne nkodi nkomo SAFO majoy nana wadara ma me dise buru na yegiri se bibia ko boko nana nyakopon daroma ya ntipra anto ha na emu na sadi amanfo ni abene de na enye boko sa amza for samba kai hu Facebook wa adehibusua no a sa press conference no ho osebo ho ani bra no mode ka omonsam na nyina gu ye Facebook no so SAFO na obutu ono mo boye nkomo nana wadaroma mamen sanchi opa na memo wabaso ne adwumapa woni unua ba mobo masanteman ene Ghana man Sumpa FM ema akatia pampa yakopon shiamo na mensan fa konya we so nche tifo a omaje bre eti adwumadi ni nyinada na sa de tie no se enene nansa ebna de twemu ena obepie offenso nananom adesukuru ya adesia nkasa edi offenso akunya aye asuna abusua no eye abusua ne kwan mienu ene di offense akunya no kwan baako eye
asona akonkode ase abusua ena kwan ba ko nso ye asona asirem abusua na dade twemu no akonkode ase abusua no ele di kan eye nsentwefo nhyemu di to Ghana ne yati nyina nim se ofenso mo hanyina na ya fekenten ekwa se de tie ne se yesi na nine na ekwan a na ama se wa nyako a oye ofenso mo hanyima onam so a one ahemfo binom aka bomu a wo mo ebe ahensie ne ba no enya de a wo mo busua no eye wo mo abodwo ana se eso mani didi kan abusua pani a okasa ebnada no na nakwadwo asiam oye akonkode ase busua pani etre ni ntemu nyina se fi se ohene to fomu na mahima ene ne nti kunyantena ase enwene adehye busua obedo omo aja ato abaaye no de se ye frɛ no kra no no busua pani no ohima emfrɛ ne da ebio wakɔ ohima nkyɛn empra hodo de se enum nsia enwɔtwe ni nyina no ohima ka se mo for de kyerɛ no se o ogusu ya tuya ebe so be frɛ no ogunde ogusu o wa twɛn ma ene so okote se be ma bia Ghana mem ha yini ne se frɛ no Dr. Kofi Kodia Sapon KK Sapon ena ohima bo ne din se opesa odia konya ne ma no anya akonkode asefo no de mo hu se sabi omo akonkode ase bukyane de omo nim no ewa bukyane na empo akyeremufo no so omo ne omo di akonya no ɛhɔ kwan so no omo bu nkompo kɔ hɛ won so a omo nsan nim no ɛwɔ hɔ enti ma akonkode asefo ye omo de ebenada no ɛna ene ye wadai enso no pa akyerem abusua omo so ka akonkode asefo no ho so no ɛso so aba abonten sɛ omo ate sɛ na hima ebubo nipa bi amane sɛ Dr. KK Sapon no ɔka akyeremufo na omo so tumi di akonya na eyeye ni bi ho ɛno nti na ɔno so sɛ di akonya ne ma no na akyerem abusuafo enso ba ene amonten so bɛka kyerɛ nsɛntwerɛfoɔ sɛ ɛmfa ɔmo so ne nsi wiase fa na nyinaa sɛ Dr. Kofi Kodia Sapon no ɔmo nso nim no ɛwɔ ɔmo fam ɛwɔ ahyerem abusua no eti sɛ na hima ɛna na ama sɛ wanya akɔ ɛfa kwan bi sɛ ɔde akonya no bɛma Dr. KK Sapon deɛ a ɛne na yɛ ɔno ankasa na no ɔno ankasa nipadua ɛntɛm ɛna ebi ɔne Dr. KK Sapon no ɛwɔ bibie ɛnti na ɔpɛ sɛ ɔde akonya no ma no sɛ yɛ sika na wagye sɛ yɛ ade foforɔ bie na ebie ɔmo so na ahyerem abusua no Dr. Kofi Kodia Sapon ɔmo bi ɛwɔ kwan biara so ɔmo nim sɛ ofiri nsuta bepɔ so bepɔ so ɛna ɔmo nim sɛ Dr. KK Sapon ofiri edi sɛ nana akonkode agye abusua no ɛsi ɔmo nim Dr. KK Sapon ɛna ahyerem abusua no ɛno sɛ ɔmo nso nim Dr. KK Sapon eti deɛ ɛkɔ wie ne sɛ abusua mmienu edi akonya wɔ ɔfɛn so ne nyinaa no obiara sɛ papa no ɔmo nim no ɛwɔ ɔmo abusua mu eti sɛ nana fɛ so hewa se kyenkyena ɔno na ɔmo de ne bedi akonya no wɔ fɛ so adeɛ a ɛne ɔfɛ so hewa nsa ma mɛkyerɛ mpanin ntɛm foforɔ a ɛkyerɛ sɛ KK Sapon no ofiri hefa ne a obetumi adi akonya no bi sɛ nnɛ sɛdeɛ wohwɛ ɔka video ne ho asɛm a ɛwɔ Facebook ne so ɛne mfonyin ahodoɔ atwa gu no a na ɛyɛ anibere sɛm yie papapapapa na ɛnɛ akyerɛmfoɔ nso press conference ne ba so no akonkode ase a na nka obi anim yie sɛ ɔmo mmienu na pɛ akonya no nti nka ɔmo ntam nhyɛ da ɛngoɔ no na nana deɛ sɛdeɛ mpanimfoɔ mo ka mo asɛm sɛ etire ne tire nka ne nkyerɛ sɛ bɔntesofoɔ mɛfa nkɔ no ɛnɛ tire ne tire nyinaa tumi aka de di kan a akonkode ase ne akyerɛmu nyinaa ka bom ahyia baabi faako mpo atena baabi faako ɛyɛ ɛnɛ akonkode asefoɔ ne bɛtaa akyerɛmfoɔ n'akyi ɛbɛka bi ma ɔmo sɛ ɔmo nyinaa ka bom na ɔhɔhoɔ KK Sapon a ɔmfi kuro nim ne adehyɛ mu sɛ ne baabiara ne deɛ ɔmo nyinaa ko atia no na ɛbɛduru fie wie a ɔmo aba bɛdi fie nkɔmmɔ ahwɛ ɔmo mmienu ntɛm no baabi a akonya no kɔ biara na ɛsɛ fata no na akɔ ɛwɔ hɔ nti na ɛnɛ deɛ abusua panin ɛyɛ Nana Anthony ana yɛte ne ka aboagye ɛna yɛne ne edi nkɔmmɔ na yɛne ne di nkɔmmɔ no bie no yɛde ne nsɛm no bi gu ahoma so a megyidie sɛ ɛho bɛhia sɛ ɛbɛbɔ ama atiefoɔ nso atie Nana nsɛm a ɛnɛ ɔde atu dwa no wiase nyinaa ɔhema ɔgyiba ɛyi mfensohen no bɛnte aseɛ yɛmma no nso nyɛ adwuma ɛne ne nyɛ adwen sɛ wɔbɛhyɛ kokoɔ mu ayi obie wontumi tutu anomaa ho ntakyerɛ nyinaa na mfa no bɛkyerɛ sɛ anomaa bɛɛdi ɛnti no yɛbɛhyia ha ne ti a wotwa mu a sɛ mfensohema
Any him for no can one, him for Kakan, and a boss apple. And yet a quarm, or would be for emphasis aquans. Or Munina, your quack someone more, or two for, or much the entire. So, fence of mine said, Mike said, there were to buy 183 in the share of fence of commerce. Now, by year, Bussias in Chesapeake could say, put me, yes, none of yes, I'm your a fast showman, yes, I'm fast. So, yes, Tino. Yadi a cacra, ye catch media, and you have to force your hand and say, Yam Pinine and Pinichna, say. Ohima no peso si hia wo mabusuana so nte na busuana akase bia krachi na bdi nsie anye nyina akase okay krachi efidie nu ya preso ye do si hia na nyese okwakofo bia sabio wo kire nsenka ukura wo hia onim wo kire no se ayi tutu I was going to weigh your friends so any a call ye no nana we have here KANTANKA kra na ni obedia de and the munsema kwakwe bibi no ayenua SAFO KANTANKA aboya mane na adishibusua no yesi e trinka and jese baby for me fankudi abusua no a na yekenim so omonka no omunyina ka bomu eyensentwefo nhie mu se dabi baby ohima peso de kono entwa ye kra abusua for asemi yedi simfansi niye tutu akwakochi tutu kochirechire yebesa akoso ni akwakodi hu nkomo yento aso ni emfa mo nkom tinti mantemu na awia ne yapram to braka sienum ene yato mo nkra se abrantie bia yesi wo je entetiye ewa asinfo su teacher training college no ababe teacher ni sedi asem ne ba yo yesi wo wa akoka ni hwu a ama chesa semi areho papa na yate so mama ne so akwakoto ya sabia enwume yebusa se ne dabremate se asuna ba na prince na semi na ne coach wisi wodi di akiri ye ne nkodi hu nkomo asuna ba ma joy openika se mejoso na megiri se mpone ye ayamade me hu ye se nchafa wo ye de rade ase na teacher ni ehimfa pa no koya wo wotimi koka ni hwa asa yo sana wodi atibia no sa na tempe fa fat water de na ya theater for fight msuo pa na abasa se we so eya we wo sama esie wo ayi asenfo su osueni ba ko oje ntitiye so ba be cheche ni na wa be so amagana ono ana andra na jo obo mode se okọ bebi akwa keje ne nan ewo one of chief ba ko so ewo school wo ewo ena ogusu oje ne nan se bi ka fa o twa de tum ewo ena owo obo mode a snake ebo mode a ebo ne hwe mu ban owoka ne hwe ne santi no emra ewie kopie woni de reja se ene kopie ewo St Francis Hospital ogusu oje ayarehwe nto cheche ni a oje ntie ntete clinical teacher ba ko fosco ono na okoti efi ma owo atumi aka ne saa meche de bebe no dan de na mu wote ba ewie yefi woni de na doctor for ejina so a mo hwe no magye ne nkwa de amano na asuna bei tiefi na anu okọ no nwura mu ana debi o okopie e wa simple so teacher clinical ja mo houses and nine na wo house bi aso e wo tiefi okoso ye wa abu na break the kana semi ebi abu ena no okwa ne tiefi no enye shito ni bia eye what to place it but enye de atena so eye de ignasu ni bia ho na bentie kuso okwa ne tiefi no a ena aye say ege na ya gini ntopi ade ne na ekwati kaka se na obetumi enya adagere na wotumi ehwe bia enye egba bonte ewo na ekesi eye owo to a owo se hwe for the way bia me de me tiefi so a wo ba bende wo hwema ne na wo nko they just say one see David. I don't mean this agro no cry. So when you answer, I said, man, Cassim Jemibia, when you saw the and I able to see Jabia. I know I branch away. No, it's like a game. I don't focus. More one to me when you up from the hour asking for training and purpose. And Yasunaba, we know say be a nanny shan since and ho, and our one junior and say be a Nina war barber challenging no cocaine, nemum the night, and a cotia or one of some bois. The na educator one so na wo hwese na ade so tia tenia o se owo ade aka no da woni de ni de asokọ nti ekam se okoto no on nyina asabe ne hwo na de nantem no ene be be pege no mu kata na asa be ho nti mi se woni wu se de family bi na eba ene na nche bi a ne nakete no so a owo se de bi de se family eba de a no petem so na we je bi ultimate na fa se kan je na nka
ɔwɔ no aka ɛyɛ titani no kwate ɛwɔ SAFO so teachers training college wɔka sɛbi kɔteɛ no anaasɛ ne hwewa no ɔka ɛpɔ ne situ no a ɛpɔ no ɛno ɔsɔ ne sɛ pam na ɛwɔ ɔbɛyi na ɔmutumi ku no ɛnam sɛ sɛnea ɔwɔ no kaa sɛ bempɛ de sɛ ne kwate no a ɔpɛnti to wɔ no akyerɛkyerɛfoɔ ba yɛ nyinaa no mupɛgya ne kwate to obiara nhwɛ sɛ ɔwɔ no tie fan sɛ baabi ɔwɔ no kaeɛ no deɛ ɛna ɛne ɛnyɛ papapapa a sɛ mudi agorɔ a anhwɛ a na ne nkɔ atumi afi ne nsa nti mmerɛ a akyerɛkyerɛfoɔ a mode teteɛ ɛwɔ postcode ni ba wɔn no gyere ɔwɔ no deɛ ɔde ne wanka gu a wɔdwan ɛkɔ so far so bad ne deɛ abɛnta gu so a wɔ St. Paul's Hospital a ɔde ayarepɛ sɛ wekura deɛ wampepa ne to koraa na mboa wampepa ne to kɔde tu bi kana kada hɔ ɛnyɛ agorɔ koraa ɛsɛ bi wɔn bɔ ne kɛ bi wɔn bɔ ne saa wɔn kɔ tie fim a ɔwɔ akɔtwe ne bi obi bɔ ne wɔn kɔ a wotu na bɛpɛpa ande ntumi yɛ saa koraa asoraba yɛ da ase etu si sɛ deɛ nyame adom awia na mokɔrɛ na ne ho yɛ ɔho ewie deɛ mmerɛ yɛfoɔ deɛ kyɛ sɛ na dɔkta fofoɔ ne agya mpanyimfoɔ a mowɔ fosco abɔ mmɔden a ɛde oxygen mfamasi so ne ndurube ne pandeɛ bi ɛnkɛ bi aso no dɔktafoɔ deɛ awowɔ no yɛba no deɛ na nka akɔ no sotoɔ no abɛnti ɔte mpa so a ɔdie na asɔre na yɛsi mi musa sɛ ɛbaa saa no na bɛrima no na ɛtimi sɔre so ohun sɛ wokyerɛ sɛ waka wɔwɔ ne kaa ano no wɔwɔ soso deɛ pɔɔsen eti mo ba no na ebetimi abrɛm wohwɛ a na ebetimi ɛne de bɛbɔ mmɔden a me ne kene ka sakɔgye ɛwɔ di nkɔmmɔ sɛ nti a yɛ ɔwɔ aka ɔkyɛkyɛ ni ɛwɔ ase posi sɛ bere pɛ de sa ne kɔta anaasɛ ne hweɛ saa berɛ deɛ ɔbɛtumi apagya ne mu sɛ ebi ɔkɔdi fie na wɔnka nkyema bi anaasɛ yɛde bi ɔbɛtumi abɔ mmɔden awena ana wo dɔkta kyerɛ me sɛ sisi adeɛ sɛ ɔbɛtumi akɛsɛ sɛ bere bɛm na bɛyɛ adwuma de te sɛ sɛ nkuru no nyinaa ewu asɛ ɔtumi sɛ bi a sɛ bɛbɛtumi ayɛ adwuma anaasɛ ɔntumi yɛ adwuma na me ne kyɛkyɛ ne di nkɔmmɔ bi saa ne sɛ mpanyinfoɔ sɛ service tade ekyi a ɛyɛ ɛbɛn mi etumi pege ne mu sɛ sinso up and now ne fitɛ ne ɛbɛsi ndɛ na apege ɔtɔ ɛbi dɛ ne ɛbɛsi ndɛ deɛ ne bɛn ma nsɛn deɛ ɛkunkun wa asɛ otumi kɔ mpege ne mu ne mu yɛ sɛ nduru akɔ ne nipadua mu deɛ sɛ ɔte apɔwɔ a ɔbɛtumi ayɛ adwuma na so ɛntumi ɛnyɛ adwuma mbere ɛne nkrabea ɛna ɛbɛtumi ahyɛn bɛ na na pɛn ɔmɛ ne bɔsi. yɛda ase yɛnua asonaba na na prince ɛne yɛkɔɔ ne nkyɛn no a wato yɛ nkra ne nkyɛn awerɛhosɛm paa aberante a wɔgye nteteɛ ɛwɔ asemfo so teacher training college ya wɔkorɔ yɛ no yɛse sɛ bi wɔne ɛna wɔwɔ akɔka yɛkora de yɛte sɛ ne hwua na sɛ adeɛ no a ne bɛma no amu na wɔwɔ de mu kabo edita mama mi nkyerɛ mu na sɛ kenka messages no kenka messages na ba kenka messages no gum Facebook na kuya mo abo aten abirikuma central dodo na friend Levi is good o say Ghana fo nya gidi o mampanimu ne papa ba wumia no mbe adwuma ma esi kasem na san ba abegina baby egina uchia commander prince obeying Greater Accra organizer still maintain na Akrokere junior tiero also hearing from Akrokere and afi Frederick Mystica sciatica warrior 21st clinic or some pennies there the best pa uchia 21st clinic my phone and doctor 3.1 Danny Best and so every was in ya or see a quan best no between 28 Ghana cedis akodi dwanu aduane no wadi ni simenum no kwasem ni odi woman di ene asotwen pa na o ma no yegine mu no na eno so de a ode ba azeman ono so azeman ventures kronom oni dwane ne die no hwe oso my Ghana sika sem no yegina kwanta na so efration apega fango enso ama ne mu so hyenti ade apega niema nyina aboa ye den wo sra ban onye bibi na fa asetrem nye ye kakra tije kucho tepa enyina suso wose aman bebre enam wo haw mu tie se ebo amampani na otumi etoto eniema nso ede mayen Dr. Down Blow wose eniema bo kosoro na nso yesika sem ne de akatua no egina ba bi egina se salvation for ban yesum tuo bebre nso agu yeso yehome a yehome dollar no nso twa ne ho na na danko akufo ado wose se wabra abomodea se ubesi from osuchi professor Nana Amabran Kluche ya no so ede eba ye enonom oyibo boaten atwema nebehi wo say ECG tariffs ya nyintum ne ochena so eka hodos teacher constitution mu nyina de bi bae Nana Kwesi Bright Bingi e de bi bae sa so na Uncle Joe Fantino Town one so e de bi bae
Yadimasi. Asante Abua Benedict, some for Penny Kukwa Veronica Gendo ni Abuafo nyina ka ho bi ene de kase ne bremo ohini ni ama crunches of mami premeni mene nana ya Abua Malibia Boga yem adihye yemfa eyi nkai boy entoa moso ebusua bi dia base nana osai mensa okofro